Right, ebusia mo bi akwaba e de baba Grace TV so bi se twedi ampo nyankopon adom ebusia fo obi an ho ye nyame ho ye mo adom ye nkwane ahoden ya san ehia bi ebusia ye bedin komo kakra bi ye de dwumadi nyina si na mesere se enem de di kan obeka ye ho a na wa subscribe to by Grace TV amame na wa turn notification wi an wa share ama friends we nya bi ahwe ebusia ye nkomo aye bedi nyina a revolve around ensem bi a ekoso ebia na wa dwen ma so ebizugu anu adwen abaso a ofa ne se nya asim but ningina ye the continuous disrespect towards mami akoso asewa by yeni anu bebre and nipa bebre ebi ye deliberately ebi nso pretend say omo kan okure bi ni ade but na the bottom line and say ombebu mami na nimtia and them no be din ko ebusa say ade mami no bone be na waye enough is enough and sensem ya dos yema mami ne ho sign no kakra ene die ni abrasi kwan so it started from Accra the celebration of life na adofo so omo yi ama no celebration of life no the character of the Bible until say bia ya hodo 9 4 venues ni nyina obia se won fa ma no ana se won fa ma organize se bi di dwumadie no ni nyina ne say ono maami akoso ase wadi e bata wunti no celebration of life for your maami akoso ase wa e di akoso ase wa bata wunti no bia ya hodo 9 yeah adofo person celebrating no event centers na as venue owners no e chere say omo nfa ma no e bi kra de omo de manu wi afi akire na akoda mi bi oho so there be a celebration e be dey ama wo de ayem pene ma o meye no ha e ma nsem we nyina akoso ya odi ni a we nyina akoso e ma akoso ama mpo at the long run no bebia dwumadi no odi na ye University of Ghana park enso ye adjacent the stadium e okra no chere say mentem wase na ade akoso ama ebeka 4 hours ama dwumadi na duru ho e na afọ mutimi nya akwanya omu sisi bia ye ho se ye be dwumadi bi sa ade ahye ma me na nemunya na buzia metuwa making kind of kratai na me dwin nsem bi ho na me busa se ade ade bone na ma sabio me bisa o bia na obetimi aboa me dia let's be honest with ourselves ma me akoso asewa ofiri obi ade na wa ntua na wa yi obi bone bi na ntinipa bi si metua wo ka na because ohwe nsem no mu ni ade a se ye be ka no credit no kura ma ye ho aka no kura nyame animu a deliberately say I don't know Ankasa, but I said the system no in a way I tilted against your mama because celebration of life can you born yes in him assembly or court no injunction I was appointed to park echo file against celebration of life for that number and on the court 25th of March we can all say or the assembly could set 23rd of April. Esan so ko ye hwehwemu dia fa mamra ne amane ho se de otumi se o ye celebration of life ne ade na afi fa bibia ho mamra ne amane na afi emra mu nso hwehwemu entian de omo fa twentwen no kre adofo tie ekona de shibusu yan pa akoso no sto ko tie yi na me akoso ya se wan so tie so de bia nya ade bia fa da lumba ho ne mom ye be celebration of life e dia ma ye ma me akoso ya se wa e dia hye na ni munyam in the celebration of life in honor of your mama akoso asewa na the born pa me say ana mama akoso asewa de on deserve say the dofu bi ne ho nipa bi abusuya beka say ebia ehunu say wakonkodin bi de abo abusuya ya na say waye bibi de abo antino ye be hye wani munya minima de but edie ya na ntina man ha adwen ase celebration of life to honor mama akoso asewa mpo no stress ne ade edi ma mi ni adofo be famu a kopem ba bi kopem ye because when the celebration bi enkanya bone obi ko suku wie na wo nya degree a so why ade to your graduation is a way to celebrate your effort so wa konko den na wanya wo honest no anken say hwe obi kura aware ya celebration ya mi adom wa succeed wa survive wa ba benya ne chochobucho
yɛn ntia ne yɛn fa nhyɛ nyame yɛn mu nyansa wadom yɛn ne manya makoma mu tɔfe ɛnsa hwɛ birthday a yɛdi nyinaa sɛ yɛ celebration enti sɛ adɔfoɔ bi kura sɛ maame akɔso asɛwa wodo nti nyame nhyira wo wakonkoden wɔ nneɛma bebree ho nti yɛbɛhyɛ wɔ animuonyam a ka ne bɔne a ne sɛe yɛnti ɛbɛdane nsɛm bebree ɛma ne krata maame akɔso asɛwa krata de ba abɔnten adwada na wɔ se mmeaeɛ ahodoɔ 9 obiara se wɔn mfa mame ɔde maame mpo akyire wɔ se mmagye me sika ne nyinaa ne sɛ medin akɔso asɛwa ɛbata ho ne nti yɛmpene maame ne dwumadie no wɔ hɔ abusuafo ade bɔne bɛn na maame na yɛ yɛnti asɛ mpempe wohwɛ ni baabi na de waso tɛfam din na wotie nsɛm na wohwɛ deɛ ɛkɔ so a ebinom deɛ mu yi wɔn anim yɛ no direct ɛnsa hwee ebi nso asɛ wɔn kasa asɛ afutuo ne adeɛ but wotie nsɛm no a na ɛkɔ akɔwie sɛ asɛ yɛntwa maame no mu ɛsrɛmika asɛ maame no deɛ yɛn brush no off ɛna bi ne yɛn mu bi yɛ tie ahyia ne yɛhwɛ a na ɛha yɛ na yɛdi ya o ɛyɛ sɛ ha yɛ sɛ yɛdɔ yɛ maame akɔso asɛ wakyɛn obi daabi da yɛnyɛ bi saa da na mmom broni ka asɛm sɛ what is good for the goose is also good for the gander enti sɛ mpo kɔɔto akasa yɛ papa no na yɛrenom yɛ mmienu na yɛ maame akɔso asɛ wayɛ repɛn dɛ wayɛ 1991 yɛ maame yɛ ɔdɔboni yɛ reketewa wayɛ 2010 mpo a sɛ ne nkani kwan sɛ yɛyɛ nneɛma no yɛ sɛ yɛdɔ bi atan bio mada roma mesrɛ meka sɛ ne sɛ saa mpo a sɛ ne nka ɔdɔ korɔ no a yɛde bɛdɔ obi biara yɛde bɛdɔ panyin de adɔ ketewa ti die ya na si kwan sɛ yɛ maame sɛ obi dwumadie sei anadɔfo sɛ yɛ dwumadie sei de ama no na ne din ɛbata ho nti yɛ sɛ yɛ mpene ma wonyɛ ɛma even maame akɔso asɛ wakata mu ɔka sɛ kwabena wusu wamomi din na me ana me kanam sɛ me na me politician onua bɛ ma kasa tente sɛ empo ejiba bi ma yɛn bambofo yi bi ɔka so aposifo bi ne ɔmo ha so wɔ sɛ wɔn mpene ma dwumadie ne nkɔso enti wɔn ntutu nneɛma a wɔn ahyehyɛ wɔn de bɛdi dwumadie no na no fia de no bɛgi na yɛ TV report ne okuma se nam kwan so ayɛkɔ sɛ yɛsɛ mpene mpanyinfo bi akɔ wɔn adeɛ ɛma report bi koraa ɛkyerɛ sɛ bia ma mu mpanyinfo baako bi akɔ ade maame akɔso asɛwa de onye Ghana ni ana maame akɔso asɛwa de Ghana mra boy nyina ho ban nyina ɛwɔ freedom sɛ yɛtimi di adwumadie bi sɛ enti amra ne enti obi fa ho dis no on de odi bi enye yi ana ti sɛ bibi sɛ ekɔ so na akwada ketewa but na me platform ketewa yi so na mba kyerɛ ma adwen fa ho a na me bɔne amayɛ ne sɛ na no nti ɛkyerɛ sɛ ebia ma take site ana de bi na mmom etu baabi na yɛ ka obi kasabo ahyɛ ne yam na yɛ kyerɛ obi nsa agu n'akyi na bibia kyerɛ sɛ obi de yɛ ka na hya yakɔyɛ nsɛm twɛfo yi yɛ the voice of the voiceless nti ɛnsɛhwe ɛmra bia nkasa ntia sɛ woyɛ nsɛm twɛ na bibi kɔso na wo sɛ ɛkyia na sɛ wo sɛ bia yɛbɛtumi ayɛ ne yie a obɛkasa fa ho akyerɛ sɛ watomra ana sɛ wafomra ana sɛ ɛbasa na akɔgyina fa bi akyi da bi ɔno miɛhwɛ nneɛma bi yie miɛhwɛ nneɛma bi yie ti bɛde na yɛyɛ ne sumi na so ana yɛ papa duma na kan ɔsemamu ɔwɔ maka ɔsemamu refri akɔso asɛwa da na wabere busua nti de sɛ empo asɛm na aba ɛna emuakyɛ efa bi na sɛ mpo a to the point say yɛ maame no na adeɛ kora mu na ni agye no yɛ mpɛ kwa bi na yɛ mfiri nsɛm ana ɛna na yɛ papa no ayɛ sɛ yɛ dɔno no yɛ ɔka wɔ ne nnwuma kra mu sɛ mamu wɛ mfiri no akɔso asɛwa da na wabere no na yɛ ntie papa yɛ asɛm o yɛ sɛ yɛ dɔ yɛ papa yi yɛ dɔ no ma sɛ yɛ dɔ no so bi ma adadia adan na no asɛm a wɔka yɛ no ɛno de yɛntie ne yɛmfa mɔbra ɛna no asɛm a wɔka yɛntie ne yɛntu wana mo menka sɛ sɛbio yɛnnɔ yɛ maame akɔso asɛwa na yɛntan yɛ maame odoboni da bi da menyɛ bi saa da nyamma ne mpare me na mmom bibi akyerɛ sɛ asɛ yɛ maame akɔso asɛwa deɛ yɛyɛ amena akɔyɛ sɛ wɔn deɛ wɔnka ho wɔn deɛ asɛ yɛyi na firim asɛ wɔn deɛ ɔnyɛ Ghana ni mpo kyerɛ sɛ yɛmmɔ no mmra ne su da bi abusua mama yɛnyɛ saa na nsɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ na ɛya sɛ naano no celebration of life wase bɛsɛ me da kwa amankyɛn
nyame adom da no kɔ so legon bibia park no so bibia ya asomdwe despite all the ups and downs to and from this coming out your course to the point cross after exam then we have been on interview so your announcement say dwumadi ni wo mo course Independence Square na nka chi ko kwa odi ni men se ma me dwumadi e course na ase onfo so on taichiri o de on pe ma me asem ti ade bi o ye bi enfa nwa no problem as of course ye the amount of University of Ghana park so to obi amra me taichiri ama adofo ba na ba say na bi sa fa actually content and video so your announcement say ye come inform the public say be nipa mama me dwumadi na say they akase ye kan na ye kan say obi ama ye kase ma me ko obi am pe na say sa na ye dey because enka won hwe ho na ompe ma me no asem na dwumadi mfa ho a kaka wantum na de be koso bia nkoso e nanso da bi ye ayi nuanum bi ba interference so be create impression and as be misinform am for say dwumadi ni koso Independence Square ama ni pem fa ka ko do Independence Square Ghana for obi o ko do na o se bibia nkoso na bobo no ko be atena enti mi hwe sa na ma we na koso ya ene na wontimi nka nchem say deliberate there is no agenda against the woman wontimi nka nchem say deliberate ni pa bi nse da se ye beye nyoma bi ama maame na die bi e die ni je be bi an nsanka na na be bi say to what end sana die ni e benya die free abusia sana die ni e benya die free ti asem ye ya kakra ti ni homo bro kakra ti se enya bi ama ya se a ye be san bo no kro no ana chesensem wo na akokoso na no kosi ada so ba so mbekwa asori ni ade na Sunday day na mo won crime me na me di achi akra ntimi hu di course na wo mo akwa asori mpa wie na biaya e wo so wo tsanse e di odobo odom na adofo nyina be celebrate ma me day 2 biaya mpo na ho ayedin obedura na bibi nti ye mfa ma obedura say abusuya we di mekoso account sensam we nkoa ye ni mebu ha adwen na me kire ma adwen won na abusuya so obi a be on follow me na obi a be on subscribe me mze nya me twedi ampon no a ebe kura by Grace TV mu amaye de yakọ because ni mani bi ho aya na ya mini ma me akoso ase wa bia do mitini di wada lumba nyo ensem we ba ya na ama yakọ enya akonye ho no but me tinasi anjenti me ma me bi ni ya ma mi ana kwan bi so ana monto we nyina yakoso a nti ka sema me ho besi aye me ti sema nka besi afili se me ma bi ni ma bi anka me di se nkoso sa na abusi akosi anta be aye keke busu afo betena sa do fo betena si na wo mo ade nyame ase na fe wo ma celebrate ma day 2 na fe wo ka wo ma no kakra eno mbo na ayire because we go do ha no yes you have cry mfa ma obedu ha yes ya mfa ma e ko mia be se na asese se na nyame hye ne ho ni munyam adai abusuya ndi mami waye obi bone bi wo Ghana ha na mami wa fi obi ade na wantu ya na ndi mo ye nya ho mo bro kakra amayo abusuya ensem bo ho mu oya o opem se afa in the last that minute ena nyame hye ne ho ni munyam a o munya biaye e dey celebrate ye mami and ensem bebre ye ha dwen afi ye wa haya na man for sha say create information say and some the news ba won say enfinhie dunson 17 years ma me na pa oni kunu am eto amanfo trim abusuan by Grace TV yaso and ye come Fantini town edim se ho na ye ma me wote na abusuan fo na te Fantini town for se kwabna by Grace TV sansam na mfam no ente sa na ye mpo ye pa konya kasantie de nyame ase wa ban Fantini town na empo in the year 2018 ebra ye maame akoso ya se wa maame ye nyame dia no sabi nyame fa papa da lumba currency ye papa da lumba e betena mu be ye nsi e wo Mfante New Town abusu by Grace so ana ye koye interview mu nzam na mo kai e ma ya simple otna se wo koye ye no Jubilee Park Kumasi Kane Jackson Park asim hona ye papa da lumba betena mu be ye nsi ema bibia ye kama ema bibia ya asonje ti obi kwa atena se kese 17 years nie wa pound ni kunu a ente sa but the best ne amanfo gina sansem no so ka se be odi be say ma mi ni di mani ka kase asem na ba ni ni echeche adwen obetimi na obi ala ni se do pese ala en se hwe na mom se bia
me ka se mo fan hye da se as a deliberate group say we say we be din gu obi animu ase e wa blend sa but nsem wo nyina to amanfo trim e ma besi nne amanfo gu so kasa ansem no e de gu mu amene hu fi adai abusua adai se de mediki a chemu no a se mpo court wakase ye papa ni yenum ye mienu a tidie na e den se sabi woni e ka bi wom woni betimi aboa empe kwan bi so anka won fa odo no ano ye ma menu mienu nyina empo sesa na court waka no a emfa odo ko na ano ye ma menu mienu nyina but I say eko akọ wi se ye align with fan ba ko bi but the fan ba ko bi ye align with safa no enti no ye be mo na di ji abọ ade ensem bebre na akoso ye mai mu titere me ye celebrate CB e bitimi ba abonten na say utie na sem wo kana on kan direct you but o kana ko tie the undertone na o ka dia prima kutia me pese ma bobo se bi enuanom e wo fa no mpanyefo bi nim di but sensem we na ye nkwada ye ti on ye hwa si ada bi ene na ye no krese buapayom enipa bi ahye daase ombu maame na nimtia omo na koyes maame kwa de won ka ho na omo gu ne hu fi esa na yenso ye yakoma ya esa se o pepepepe ye nko ade a o no bi ntan bi o pepepepe ye nko ade a akoma pa no a o de beta aso mesi o de beta o bentin so achi na bibia ye kama because what is good for the goose is good for the gander ensem bebre na akoso ti me hwe ensem wonyina na no kra ye nuano bitina aye Africa safidie so just say aye na ha adwen o ensem we do be ase empese ye beka biem ne hwe aya content but na ensem bi ase na so be chewa ye nuano bitina aka safidie so kan ensem abebom di kurie ma me yakoma say $1 short oh abusua omi ma asem ye yakakra wate ne bia ye maami wo ye maami na de ofam yi ye maami na nka wo femu a ibedi yawo ye maami na nka wo komu a ka ebetini so ka etena nka ye ntimi ntena ka eduku bebo ye yem na ye su onye ye homo bro mayo entisa ensemi sakura mo anka na anye de anye hwehwa no aye fidi aye papa na ne dia se binyame fa na kransie no money be papa ntina when ready Jesus Christ dey meet am ya papa na ne dia no two ways about that and na court kra kuma say court kra chese ya papa na ye no me mienu o ware mama akosia say 1991 o ware mama odobo in 2010 19 years apart dizempo sa kra no a se ne nka mo no bi ntan bi o mo amodo ye papa mo chese mo dom ye papa ya mo ye papa ya dwume tia den na mo be ba bonten na akwa yese nsem a mo ka fewdie bi ni ade ekoso no mo ye dia tai paako menkase mamo nye ntai mama akosia so mo nye ntai mama de bon da bi but you can preach love e wo ye mama no mienu ntem ama bibia be ye boko ma bibia ya sunje but don't tie ensem a and this is not the first time without number na sensem wo dia koso ase jamsi die bi na ase ehuro bi ade abusuafo omi ma asem nye ya o omi ma asem nye ya pa na enye obia se bi mpanyufo krase me ka me musa be se mpo se de aya na binu ya ma na akoyese ebusa tebi o ebinu ya ma na akoyese ye ma me akoso ya se wampo ebinu ya ma na akoyese wo ye konfobone no asem ka otimi ye wadaroma mpanyufo asantefo akamfo mpanyufo bu bebi se isremeka konfobone a watna yafo ho mpo sabi ama konfo pa betu anke yi ni mu ana se ma me akoso ya se wa ye konfobone mpo isremeka on se de binu eya kama asa akoye ni mpo a se ma me wa ye konfobone mpo a enka konfobone a watna yafo ho ama konfo papa betu abusuan tinke yi ni mu ana de bi nke yi ni mu se mpo ye konfobone mpo a ena konfo papa betu no a tinka ye yini mu ana tiafe ya dai ni sira ko aso nkanya me din se ya maami wonye konfobone saas na modidi se ya maami odobo nso wonye konfobone omina ya konfo papa bebu na mebu entina de nyentini fa odo no anka o mienu nyina bom sira meka na ye betina fidie so na ye pem ba ko akutia na ye pem ba ko akutia e kan se mo e ya de fa ba ko
ehunu baako di saa nsɛm wei sɛ yinya no nka wanka na nka ayɛ dere wanko ka sɛ $1 short ya na ayɛ dere na nyinaa akɔbɔ because ɔmo sɛ yɛato $1 ɛwɔ celebration of life Sunday na $2 ɛwɔ maame akɔso asɛ wɔ anim na ɔmo kyerɛ sɛ yɛ $1 nti saa na nka ayɛ dere na $1 mpo wode ba yɛ sika mu a I think the last time check here 10 cedis 90 something pesos. But I was also the team coach media to 10 cedis to go amount for so. So no crown you just the account same one. And woman yen massa because and you maybe say who are you never charge you who a book quite so sebi mean casentia will be that. My be that coin from one in Germany. Name mom. Say you see a pass me prepare the woman yen no being time. Massing no. But Oshemwa, a Kamiako said deliberately there is a ploy, there is an agenda to look down on Mamia Kosiasewa, to look down on the effort of Mamia Kosiasewa. Near Muna Bonfia, near films on your own count. I don't know be a Maquins, I say Yami. Yet then Yami so no me and Quania, they know my home buy. No more a channel who buy my. Kaka bit me, as if I bet I drink their found book coins. Let me be a boko, because and sending you a yarn at drink. And sending you a what your chin out here. Now we deal. Now we tinisu. Any kwan say basa. Yebesre pa. Ti when na akwa akuya. Na mama dwen won say, "Hey. Enye nyame na yam so okasa che papa dadlimba." On the 29th of September 2024, our Bayview Village, brand new 60th birthday. And what can say? And go for be say, me ira koso ya sewa. And our pause me. Na oka wo bi ate me ira koso asewa ontimi me ira ma wa na koso asewa ontimi nye sada na ye na chiri kasa bramo no na chiri kasa spine and na ho teach ma abusuya etu de sensem wo ye koso nyina me da wa anse be simitim no ensem wo ye koso nyina se nyankopon twa di ampon basa yadom ya no nim kina de ye ne ya otutu ya na mo di si de ye ono o ya ahyase ne we nyankopon ene kasa che da de mba sa bre no opem no se da bi me ba saa asɛm no da amanfotin san we rakoso asewa ti ɛna da dumba ansan ma mitia ɛne ne ya papa yi nyame die nka ma me akoso asewa obetimi abaga na nie sɛ despite bibi akoso ya papa kura san ti sɛ ma me no ntimi nya saa da no it will be a deliberate attempt to rubbish my effort na enti imagine pass ya me no kura ni sɛ nya sɛ saa die we koso and your papa is sign my meeting and your papa sign my meeting and I'm a Sremeka for free and twata. No, Jaya Bama, your pay in Yamidia. Yes, some nan can your mouth for back. And Yamzanka, Sima Bakumia, Sima Mianubia, Sima Mian Sabia, Ubia Becca, one person come back at your boy, my meeting to say, or no one be a Sremeka, while pausing Niku and then why in Yamidia. Come on for Becca. Because we can say, well, do a be a narrative amount for pussy. Nyame ade ba kwa me de nyame ase wo ho pa ene se nyame na aka ye papa dadulu ba koma na the 60th birthday 29th September 2024 Bayview Village to me kwabenya area o se there be engo for se mi ra koso ase wa pause me na mi ra koso ase wa ontimi nye sada na ye mechiri ka se spine ene ko ba ne sa ti se nka wan ka sa asem we pa any papa ye nyame dia ne ye abusuya me yin se maame akoso asewa bi aga na akwanko betimi esi ya e bi maame akoso asewa ka amanfo de entutuo na bedi na chine nkwa na nyina nyame a onim sade no ye ne no nyame a se bi ode bre na ye na de no se mi kokọ so a but bre na so ye nyame na pusu ya papa no o stress em kwa me eti ase se ohina kuma da nyame nsem se sukyerema ba bi onu twa nyampo nyankopon basayi adom ope na otenefa nyame na betene papa na kuma e fa ba bia so de fa e ma ne bie na ntu ka sa se ma me ntimi nya dada ma me da bia da nyame ase wate because nyame pa na be ma papa ka sa se e de sign wo ho a e de nsem na nkani pa bi beka wo mo etwa process mfinsia dunsia na opa okunu abra entesa na dance ye ho ye comfort ni tam na de to so sa e me hu no kure ebi ensem na nkasa afọ no beka kebi kwa beka se ene e bia se bi pause ya de ma okunu no o ya ne kaka hye se bi e be di mfie be se sei ti afọ na didi no adoko no afọ na bena so na eyi na firi ho ka ma afọ beka kebi kwa beka se bia o hye na de pause ne ma se de be ya e bia o betimi dia ye de opese ode but nyame
nyame a on just again bi akoma mu ade bia hinta no eno pusu ya papa mai papa be ka se ente sa ma me ntimi nyesa da and no cry papa be ka say we na still now deliberately there's a ploy to to malign ya ma me no say one day em say you hu ne so ni pa bone ni da na de me ma asem ya kakra and just say the thing say boy papa ne ka asem no September no o kai bosumi du achi pepepe eni afim eno ye nyame dia ti nyame amemo a na nke bia emwa ti ebusun be sre yina ho ani die ni abase akwan so o ma ye no bi in time bi o me for dokoro na no bia na juba bia say ni mu ba yan so yete bi o ebinim se da kasa ase omo pepepe ase omo prasumdwe ebinim se da kasa ase but na utie nsem no akoko bia na wo kafa bi ahye eni kwan se basa nyina ye nipa baako odo ene kroye ene hia yesi ye kura yina ye papa mu a ye hwiase ti mo ma ye no ye ho na ye nyina na dachi yo akugina okase atwedi ampon eni mu wabusa ye se oba wiase be biase mi bai na wo hye da se obeka chia no akafa bi ahye we bu akonta cha okase nyame nka nyina yo na wo hu ye mobo na wonnom emasumdwe mra nyame o kasa ya ma poso chi yedin no be bompa ese twedi ampo nyankopon se wono amra mu na won kasa masumdwe am se nyame na abaye na ma die nyina di abo nyina na wie ye wo ye radio Yesu Kristo de miti amen na busu am de kwa na wosu ene na obeka me ho a by Grace TV ana me di mi djuma mesre aya na wa subscribe ya ma me wate na wa share ama afofo nso nya bia hwe sanse ye wo de pa bebre yeah, ebe some in some way on and some na bass adwon but there were a lot of content and me adon odom yankwane ahode a yeah they be sumi na kai say obi to the enterprise so kuma say South Interest Junction eso mas no pata de papa any papa dia obi to the enterprise kuma say South Interest Junction after busia me ton fie enye me na me ton but ye ton fie efie ne ye kama e wa atwema yabe ben ebu akwa eben tanoso eben santase 10 minutes drive from Sofly if you na twagu wa fie nso busua if you na kama a 4-bedroom house ya mu ba akoye master bedroom afi 3 bedrooms aka na so bia self contained kama toilet and bath bia shim kama spacious master bedroom say dey nim no hall kama afi dining hall e wo ka ho kama e wo hall no around kama afi say spacious environment ya rooms ni bi wabiti bi ayo offices about there 2 big rooms wabiti bi ayo offices any ade na ewo new site ya nyese bi new site ya ho down pan o there bi new site o bias ni fi omo ensi ya kura omo chese omo wi an sa omo boso enti ho de akronfo sem bi ani ho obi a metata obi a metete na fi no de ekumi kwan se omo san ye some heart bi wa nim ho a edu bi otu betena ho no na ne wahwe krom kakra na odwen ho efie ni ye kama pa garage wom kama bibia wo so oni je ho nko ade afa namba na otwagu afidi na se no na efre adofo na ebusuafo na omuntu na mo na efie ubutimi ato na so dwe kwan so ebo nso da fom ebusua entwe nya fi na akoto asase amalanga defo ene wan beteti wo ene yese bla betu ase da bi yese fie no dada afinition taxes bi akọ ene odi ho na ade account na de ope wa ye na bibia ye kama ma timi so fa namba na otwagu na kwaji fie no ate na ebe boa wo na won se woni obusuafo mo ho san na mo ho atom kumase mountain so atwema ya be ya 10 minutes drive from Sofla ho na fie no me need the company wo sumi da se se wo je bre na wo hwe me nyame nka ho ate bre pa me be hia busua makra bye bye.